Dwom aduonum nsia. Dawid nnwom a ɔtoeɛ ɛberɛ a Filistifoɔ kyeree no wɔ Gat no. Ao Onyankopɔn, hu me mmɔbɔ, na nnipa taa me anibereɛ so. Da mu nyinaa wɔmia mmirika a wɔtu taa me no mu. Wɔn a wɔbɔ me ahohora taa me da mu nyinaa. Wɔn a wɔma wɔn ho so tia me dɔɔso. Sɛ mebɔ hu a, mede me ho bɛto wo so. Onyankopɔn a mekamfo n'asɛm no, mede me ho to Onyankopɔn so, na mensuro. Ɛdeɛn na nnipa dasani bɛtumi ayɛ me? Ɛda mu nyinaa wɔgye m'ano si bɔne. Ɛberɛ biara wɔbɔ pɔ sɛ wɔbɛteetee me. Wɔbɔ pɔ na wɔtetɛ. Wɔhwɛ m'anammɔntuo na wɔpere sɛ wɔbɛkum me. Ɛkwan biara so ma wɔmfa wɔn ho nni. Ao Onyankopɔn, brɛ amanaman no ase wɔ w'abufuo mu. Twerɛ me kwadwom to hɔ. Sisi me nisuo wɔ wo nwoma mmobɔeɛ no mu. Ɛnni deɛ wɔatwerɛ ato hɔ no mu anaa? Sɛ mepɛ mmoa firi wo hɔ a, m'atamfoɔ bɛsane wɔ akyi. Yei bɛma mahunu sɛ Onyankopɔn wɔ m'afa. Onyankopɔn a mekamfo n'asɛm no, Awurade a mekamfo n'asɛm no, mede me ho to Onyankopɔn so, na mensuro. Ɛdeɛn na ɔdasani bɛtumi ayɛ me? Ao Onyankopɔn, mehyɛ bɔ a mahyɛ wo no ase. Mede m'aseda afɔdeɛ bɛbrɛ wo, ɛfiri sɛ woagye me afiri owuo mu. Woamma me nan ansunti, sɛdeɛ mɛtumi anante Onyankopɔn anim wɔ nkwa hann mu. Wɔde ma dwonkyerɛfoɔ no, wɔto no sɛdeɛ wɔto ma wɔnsɛe no